Nipa doesn't in your cry. So doesn't he? Nipa doesn't in you. So doesn't he? Nipa doesn't in your cry. Majini dio, son of a money. Minute cash was them. I feel that one thing. Prami Brena, my brego. Prami Brena, my brego. If I say you come in, I Jimmy Japade, yes, I may. One thing to never tower, the free neighbor, one thing to never yawa, the free neighbor. Crook and tanker, may wear with you. So me, I go away. No, you may say, young Cobon is a brava. Young Cobon is a bravo. So does any Nipa does any you. So does any Nipa does any in your cry. Nipa does any in you. Does any Tabi ati dene. Eti mo ni munya sere. Adwa bene. Me wale wo nyina wonu se machiwa de ye nsekuru de mempe. Ukodi nsekuru wo baabi na wate asem da. Baabi kura ukodi nsekuru no. Tena waage wani uwia brafie. Na me yesekuru. Hwie bedei. Me yesekuru. Mitio. Asem da ba fie ha ne se. Me wo ha. Na ya bodom. Ya bodom ahwani ya kura mu. Meni nani anye nan. When you are betchy, na me mayam. Why are they? Men am catch them. Ya bodom ti krom ha why are they? That is about fear. Or when I'm about to turn a pa. Sir, Homa editor, I don't go. So I really are the best criminal. And anything. One don't for me Niagro. Baby, that day. I say, Ya bodom de no ayo. What you make you to win? I did man. Oh, see my chin to win. Well, Baba, you say, wa. Wouldn't a ham swore? Said the one yaw crying in a ham. Why, man, bonimu. Asem papa na apie mu aba. Ene de ene. Asem papa apie mu aba ne se. Ya bodom se. Wo de nipa nyina to atwene. Ye nipa de na tiatia so. De agusum na so. Ono ya bodom na ni je ho. Ene ne de wa. Enti wo besre se wa ade ama oware. Ene pa ne mahu se adwa bi ne se wa adwena me de wale onya no ne kuta wi. Wo de aye aduane ama adwene na fraton kwam. Me ho adwene pa ma fare. Mame, ndusi wale baba mini asewa. Fa payin sam ko. Fa payin sam ko. Obi ni wadi nkomo. Obi ni wadi nkomo. O presa ade. E payin sam sana me kokwa me ye o mu fiya. Wachi o ma chi aton no. Fa payin sam free akọ. Fa de ba se ko sanso ko. Be ebegum. Keno afa nka se na anwome. What you know, kwa so only pa na kwa pa ma de no e ma ha ene nka fo ano no fa sansuo ne bra fa sansuo no fa bra Obe frato no fa sansuo no fa bra si o kom te gale na se o kom apape anyanta o kom nyanta hey adwa bene ma adwene da wutirim no enya adwuma na nipa dua amme enti obaso ka kire me se eye ya bodom oya pete odidi sumuna so sai na se maami abeti ase de me ba se wa ma unu awale no ati se de wa akosumuna so akofa de enyi ono de won hu ni saa bedi de ono de won hu ni saa ade na ma woni nyie ade na wo ba me na duru sei no bi be wale no na woni nyie a wo keka nsam me ba mai musi wasem we enye ya bodom onu aketo e wode fu yi o wale ana o so obede be na wale o wale wode fo wo kuro mai akura ye wo kokko bebre ba ni sika be ya bo bia bu ni hwesofo bebrebe so na me wani swadi hu no wo me ba se wa ho me kan ya wanti ase adwa be ni de meka bia na agema no si bone me hu se wa da ache so me ba se wa akura no matete no na ko wale baba se wa mpa afọ blakatu dudu obiri bi otensa aso se wa tuntu se wio se wa yo ndi na gromu me ba se wa na eba yo no wa epo ha he enka o wale kama bebrebe wo kurum hai nko ma no hoda opa oye meni na hia pen meni o wale ye hia woda ye so be ya bosumi be nsia akura ni na o wale te sei
ana me meti sei ana wale ne me di nkoma no so panyini oba se wanti kokofo ya ntama ekoi fie kwa kansuo ne ja atifia na afo emu mpuro kokko e kokko ni munyina abedi achew o da ye ni ai asase ya ntama na da ha na me dua hwe wo so enye ye no me de ma oyere ana me se ye yo ye dua hwe wo so enye ye odbe ma se yati kokko e wa bo wo de no ai o wale akura ne akura yes awa sisi na namada roma se wa ko wale wo defo mo efi ne kura ma ne nyaade wo fi ha ne jashe no sawo ai kura no titiniye adwa enfo no nsine ho omuna tonwoma ne nsere wati mande kura na me tonwoma no se de na meka tayechi ense ya woton ye no wude taibis na busuminsia ebura na busuminsia eburu no sora na pa na pa bia na de bia awuro pampe na de ese entunkum pa o ai emu de papa ai amwa asemo ense ya wono mo ede emu de pa ense ya paise mo emu de no entehwe ana wo ye ntunkum awe entehwe mo dendende we o se entunkum ya asemo Hey! What? Kuro, sachichi dia na fro na yeresa. Sabam. Sky moja. Sky moja o. Bajina mamba ko kan. Ye me se. Na no dia wo ye wo tua meka. Ye free bi etua bi ne bi wani mu. Na ye dai. Wo free a wo tua. Wo de ka ye tua. Amwa. Ne ka na wo kana. Wo ya, wo to na wutua. No nso nya bia ko fansa na saaba. Ende no ana wo kana. Enso. Ye papa no nya. Panyizi tonti. Ya no mo Nsa no ne ye fa. Ya ne bi free sika sa aboa. Sika nya aboa. Sika be da ya aboa. Sika be da ya aboa. Sika ho asema ye kan. Anya nkoma ketwa nya edi no wa. Se sika ni hu a. Wonim se wo ye be ma wa afọ kra wo yiri mu. Hey! She. Se wo ni sika. Wa se mo bro cha tawisi. Asem no aboss we. Ama me ra ho. Hey! Na me no nsapa. Ada amwa. Sika ni hu a. Oba wo ne te kura. Efie nhihye bi oba bia nkoso. Sika ni hu a oba ye wo sa koa. Ma huru nkuko mu nyina. Enkuko de enkaye. Sa huru mu anu na bedidi. Embusia bo. Busia wo gia. Ensi hu kura akiri. Sika boten no. Anya frese konko akiri konko no. Hey! Edu mine bia na se awale kura no na afome. Na fono mo. Ti yankuna kura no enka mepe. Emaye nipa bia oba de ye hyeda bo mo pa. Na ni nyina ne se bema. Kwa oba fa so ne na tena ahyase no. Na oba tetre no no ma bi ho. No ma na hu no ma bi. Wuni bia nkasa wo bi. Ahyase no. Se sa no ma ne hyase ne koso a e na akire no. Ohunu se wuni bia e kofa sa no ma we nyina ede ba. Nana ento. So ati Ento. Oduma nkoma ye wadoma e na wo yire wo mew. Na so wo yire ben no no wote. E na sa ne ma ye di mi e bi di wa. Nka wo metena nka de wo kan. Ento. Se wo ye be ma warefo. Na se bi oti awade ase. Na so wo ni sika. Wasemo mobo. Ekobansa oba no. Mame ba kun kan. Hey, amwa. Metumi num. Mamba kun kan. Yesi betra ase ni sika o. Ye betra ase ba ku ya ne kura ye. Yentimi kura no nwe. Wako be se mienso o senan. Ajiwa ka wom na enu. Ejimi sika ansa no akode. Nenum kura memo. Adeso ne amane edam so. Me num na me wura fi me ade be kine da so da. Onuma o mo ya somrodwe. Wo ya somrodwe. Hanu wanku. What? Eku de mekumi hu anka mekumi ho dada. Na wo haw ene atete a mekọ so wo fie no. Ena adane madwendwen. Ane me de wiensa. Ana mo me gusu a meka kiro. Ebi wo obi afi. Wo ye be ma okwa awade na sesika ne hu a. Saa nya to. Oba mu. Onfa wo nya hwe. Ene ma minti nyina me ye ma na koroso. Enfa wo sese bi obru se bi ekronto. Oba betu ni tam sesi. Enam sika woni nti. Asia ndio zo wa na woro. Enu so how. Wa na woro. Hey.
some dear dosso. Who can it be so as a mewa? Here can you and I'm empty. Although this is so we sanity. Upusu don't see a upusuti. Although you were any area. New Yanka, New Yanka, New Yanka, me di misuyo. New Yanka, New Yanka, New Yanka, me translate me ho. New Yanka, New Yanka, New Yanka, me di misuyo. New Yanka, New Yanka, New Yanka, me translate yo. I want to bona jamata rifi, I'm a minty min konibem. Yeah, they get them other from me. I feel them very yo. Me brother and toga, oh don't tell anyone me. Ofa me say me a tanta diebi, ogu me ni wasi woni bem. Omo ma konguma, nyanko lai bedi me ko Canada ne toga. Aware boniti sankrane, wuti titi and sadao. E me maba, yesu man ye ye, and e maba so. Yesu me man ye. The very odo edina kumam odo ensumu odo die gidie otiti mia ma fo de mia chawana ujojo mi o mabusi ato mia mawana otiti mi o ede mia chawana obo mi say Adai Ujojo mi woni bemu Sawampa fureka woni bemu Oh me me de oto me ma me preocupe Na kwamno Papa come on mami Ka we de mi yempa bobo dia pesi bi dia ma Papa no Na wo wonim se obanyina na kwam de sa me hu wa na community koe se wampa fo brakatu bidu obiri bi otensa aso no ati kwesi obi animu kotokoro ati ebu no ti abedie ti de nkyem wedie so wo so adoto fefe mra ni dia ti bi chechiri ndi asamana ne dia wanu se makwa na ne baba bia na brempon bi besi fom de wo munie enti die no wabie so akire wo wale pa mo wale ati wase kwani asanyi na so so be wow mami hu maybe so achi wala wa shane e dog mu kin na bi akire no a wate wo do ase me se bi ma no kwanto enu mu ti me mie bibia so nkire no so papa to da wiase no so bi wote bia bim na otimi nya adwen sakra no timi twe nkofo bi ben no na koma chese koda nipa bi akoma so e bia sa bibi sa na ye Owa de me ni bibia me ko bi so achen papa de na wo me de oma me hu ne foforo no wo hwe oba nantu ne ne korokoro a ne ne na hu nwi ni nsa hu nwi o kasa na koto di firi no mofra bre mo papa ti koto sa hu brasie ana me de pe o ma me na ti ka me hu ma me ne wa kunsa se de wa kunsa yan ka me ko no enti e bia bibi ne wa bie so akire no ama wo do na chine se jama ma me hu Papa ye pa chome kana makani bi mie bibia so anu dia abo jai o ka se hwi nim sa dia na yen kontompo na wo twa me pa me so mi bibia ana me se wo boa enu de ehwe be dey boy ko aje me su se no wa bie o de se ne wo boa be di da dai manka adai sese adai no waka se wasi ya na ototo na no adaka me de na gina me ni we adai no waye obene me no awadi egu iba korokoro atese o menko awadi atese aketitwa awadi ese bi adai no ko bi eso ena adai no wa mi eso ana me kire mo se ni awo ye wo ne ye wo fi haro se me pa me wale ni pa korokoro atese obi me so ni patente de so me wale bi da me na me ka kire ho adai uje na hwa afro ba no adai aso so ko koda nkoda sei wo so ba trans na wo je so ti beni enye bone kwa so akula ni we se di kromo ani pato ne pa hwi eno wale agine do atum na me buta se edi na obi yesu kire wale agine atum sa se bibi wo ho a ne aboa no papa se dia na mesiri kire so ene ta sire kire no edi na asi akwoche bibi mo kra so koda
eba na oni ni di nhyiamu na bia mudi nkomo no so o ma wisika bia kokoda na si wo so adan woni brade obene wo ni brefo mani mrade wate wo de me wale wa wani amrade wa wiawia wo di gina hoyi me de mani mrade me mani mrade de me sabe ka bia mani mrade mai What's the day? She pa wate. She power brano. Me no be for you. Yimanu asema mi bisa o de yimanu. Tapa. Me say oba me pe no no ana me ware. O pe no se oba ware ne sese. O ware. O pe ne se oba ware ne sese. Da bio na se o pra ware kura na. Oba bi ti se wade ene say. Se wa mansan nyina to no pa hwe wo de se wa ye den. Oni guasefo ba we. Hwe oba ada wo be ware sei. Oyonko tumi betu ni nan editiam. Hwe empani ka asem bi se. Ka wo nanti asabe na ka wo to. Eni guase ba ye dania ebi be ka me. Se wa de dabi. Dapa. Wakasa bebre na se wa de. Ura fi se mpanimfo bubu se obi akono de ne odumpo nso no. Se wa ne yo ba me do no. Se bi wodo obi a unhwe nchen ya manfo keka ne de se wa ye na o wire na manfo. Nye ho na mehwe. Dabi nti ne kura ne se. Ne kura ne se me do no. Nti me wire no. Wodo se wa me do no nti me wire. Na se de wo prepare wo pro ho aware nyina. Se bi o ebo wo yiri ba yi a woni ni ja aware encheye. Enti ka wo de aware kura ye den. Sa Dapa sama wudina mimi fia ka tebe me ma nware na ye den. Na ye den. Na de sa wo ne wo ye du fie mo da mo 99 no. Wadwene me ho. Wo nua bema. Sa de achi na se medidia. Men na mu kra. Hwan e na hwe me. Wada adwene ho da. Hwan na hwe wo sese. Hwan na hwe me. Akomode me. If you say oba ni fia oba no aduane ma medi. Enti na mada adwene ho se me kokko ware se ho ba fia. Me hwe ma me no si. Me hwe mfom so a oye na se wa ye sei ne mfom so no me machi na wo ni mfom so wo ni mfom so a me ne wo ti a wo yanto ho twene ye wo ni mfom so me bi se wasem aware to bo ase wan hwe ya won timi ase de me kan he ye bo ba yi be yi a uja na ware okoyi eni mi ahi bia se bi o mansan kra adwen be won se wan kasa ne bia wo fa wo ho adwene ana se wo huru se wa na wa pese wa asie ene wo ba wo yiri be yi ama ne ko wonti bibi ni a wo se wo to bo ase em pre ho aware hu tapa dia manfo be keka na cheche ne de me eye machi wa ejete me na mi no ho da kokra se me ja me yire enura ene ne me se me ware se wa me ware no me fa ho dia manfo be ka enu de nye wasem se bi se wa ho nsem do so se wa ne ho nsem e do so e chai kroi e pe ma de sa ne tintin tetie mo ano me ware no wo wunti me se me ho kwan ye wunu apani na me ne wo kasa nim se me apani no wunti me se me da bi wo di akwadro ebe bo me so bo ana ho ne nim okron se wo ya akwadro wo kan sa asemba e da wo so e ba be da wo so nya asemba me kro defo ya na baba be e da me nim abe kire moa da bi o e ma remfi se nananom wo mo bo wo e ma mi se bra be ye me buafo ankasa bra be so me mu na me ntumi nyina yie nti emfa akwadro ma me se ne se akom ni nkire mu tika de te wo ye me ano no na me de some da bia na me de ma na me de me nya ni chie wo se bra no se be hwe unu apani daba de me kan ti mase se me si ma adwene bi sabaya no me ware no wo untimi nsi me kwanta edru ni se wo de se bonkoma pem me bo se wo bo wadwene mu po bo a enye yi emma so nti wo de na wo be den se me kore se wo den na wo da pa wetimi aye me untimi nya me hwe nti me nya wase me koda enti akire boy utwi afa me so akọ o ware utwi afa me so akọ da bi nti akono bone pa na ma me nuan etumi gina manim kasa se me ne me yire da akono pa nya de pa o wo ware gina manim kasa sei wo ware me kana nanom ntam kase esa ware we e maso ne maso china dapa wo uska
Uska. Sika ebi ni mi botoma adwene de ebi da mitirimu. For wadwene amefa misika. Sa. Oboa. Me no be chesa anu ma ni nyina. Pepe. Usika ni me ma adwene nyina. Ye be kan bo ma che ne pe. Sewa. Anima. Anima musika bia wada mo kunya no so won. Dabi, na me deska de. Sama fa me ka cho. Anima musika bia de ahye botom eda wo humi. Mira, me no na ti de. Na so usika da wo na mafa. Me ka cho samu mafa usika. Na wo tu cross ka be na wa me ba be fa usika. Me sika da kunya no so wo hui. Bra. Iti wo mfe bra. Wo mu sika da kunya yi so. Dabi. Mira me first ka bia. Me ma first ka me ka just ma first ka. Nipa no ti fie da bia wo pay sika saa. Sika. Enya fe. Anima. Anima se de akwani. Me first ka Mira. Na I anochi to opie. Anochi pie. Twa me ma anochi me. Ni misa. Anochi ntimi mfa sika no. Ni anochi ti fie akora no. Onuru saa. Anima wa first na fama me. Se wa first na fama me. Nti amu ma fasika. Nti me kan cho samu a. Usika da na fa. Twen akola de wo fa susu no. Ebi kura no oye. Na wo na wo hu. Nti yan twen ama ye banemla. So ba ne bisa no. Mo ka se woni mo hwia. Ani se ne na nyi obi ne kuma twi. Anima sika wo minya maninka wo. Minya maninka. Nananom enkomu bete. Enka nananom bete. Sasa mebodua. Mira. Dua bonye o. Woni me be sika ne free. Me si mebodua. Dua bonye. Mira, enusa. Me se de tie bia mebodua. Anima, se de tie bia mebodua. Wate? Eno bodom. Kopem se me yire bo mama ne e fa nkomo a one na twetwe ho no. Mani je pa. Kopem se de ja na ba tampa bia hwe ama ne ba. Eno no. Na sabi sesi ame hu de na kampanye si etuotu ankatwene be ma bo. Enso no bodom sesi ase de me hu wo ya yi wo ba wo konini. Awade so ba akofo anyi. Anka wo bai ebi unu ya mema no wo fa no ukunu abusua mo nka we ya. Enso akora papa mo ba onu ya ne fense dapa mo na nko mo edi ani mo kan anka abeja wade ne wo no kwanso na sesi a wo nko a wudi akonia bai de mbese me se busua nka ye ne so o machita ye te sei ye we de me nko a mesempa boy na wo nhwe amen se wa wo hwe abusua me ana akame asantwa wo ba me ana ma ye wo ba be ma me wa abusua yi da pani wo wade ni wo ba ji awade no kore ena me ni sa ena da pa wa bia mu no beba obi ya na wa sa meba enti se di yan wo no ma wo ye na mu empa bo ade a hye me a meji abe asembi e no no na yere Yasempa ye. Yo wo Eri asembe. Asemde na de omnie abafra no so kopem se mo bese ye no na wo ba bese ye no me ne na di nkomo ama no so agi atu nza papa e bia matifi adui me ye dani awade ana meko Sa. asabi wo wale nam kurom hayi ani monyama wo obi sika wo obi kuyawe a obo no so tisa me pona na ho ana me kofa no enti mepe wajitu mu ape ana me pusu me yere kopem se mpanye so pusa nunu mu ana ate ne kankan ti eye na me ka che ne se nkomozi ani mbedi ho oni mbedi wo so adwen ne se yesi aja oni be ma wo fi kura ne so ope o wale ti kuro mu ye hu no ho boni bia eno bodom so ti eni hodwo o ka nipa ben ne ho odidi ma moburo bidi nti ade nti na o se apu abushi ete se nti wapene so say dia ko ne sa akwaka me eno obi ya twa me sa the same so me tuo nyina kra say ma pene so ma pene so Dana na mase. dia tie nie efiti bla me ne wo kasai ya ba ma muso wabusua no adama ho boa besi se nne na achena mo bo wura fia ha metena mase
na ma gya kura ne tinsa oh say what do you na ya twa ekwanda o say what you atum eno ano obini what you atum akoda ya atum ene ya wawari dia wo pesanka ene ya mara meya ana me say wan to na bo na me ya memra na yenwie bibi ansa say amaju atum ide efri ha ko peneto aso eno bodom ni eno bodom Amelia, I'm in the papa. Every cow of our one, ye. Why you are bad? Why are dear? You may want more upper cremation channel. Now, your mamma needs you. I wish you were a walk with them. Tis a bushy. Yeah, the four. And I ain't be no more bushy and whoopee. And now Muslim be a whoopee. And we have bushy about. Yeah, maybe way a career or dog and cabo near the bushy of a fair. Any bina will be out in Bow and Baby. Yes, any be a table with me a baby. In idea here, but she a I know dear, money. a day. what's in Bow? How about it? Almost a Timmy Bow and baby. Sabba, and come on. Sana. Says you overcatch up and my catch them. I will buy a You guys were one way. Would you? I hear about Odazeni, Oniba dazeni, you, Odazeni, Asono, Odazeni, Oniba dazeni, you, Odazeni, Asono, Ebo Virginia, Naminenoa, Menekazosm. And the action I one thing, hey, yes, I know the party. Univanyo, once Univa won't Jawas as is with that. Rame Regina, Sana, you break up. I was young, don't you know? And I want to sound away. Yeah, but see, I come yo. Near Jimmy Japan. Say me